nana mamintu minua manefo on say me wo bebi a mebu me sin na mo aye nwe mfa yese nche wo ya abayo a eni wa ho fa achi fa on say ye adwuma obi a oba o ye adwuma bia independent on bema oba o ye adwuma epebre bia no fa bema ofa bema ono ankasa na koma pe no a odo no a wo hu se bema ne donzo no so bedo ni bi de nwa ma me brebe nyankopon wadom wo mo ahofe lady wo hwe de we a wo sitie ne kala ekita no ne body de we ne form ne sitie ye wo ye bema wo hu autum se yes obey ne ho ye fe eno nkyere se di sa ho fe na chi na ko ba bia wo mpe enhwehwemu enya meto dwa se eye bema na aye ne sa nenso nipa dodo no asemo a omo kana sa na tie dia a edeba de na bema na aye ne sa bema do oba de na kuma wuramu mebrebe ne se oba ne ye na de etumi hye no etumi kana kuma na nya bema bia na nipa bia na etumi control na kuma eba sa ede wo oba no ebeko ba bia wo mpe na wo dwin fie ya wo ya hwe school sa wo ye adwumo sa wo nya adwumo wo bedun sampempen so we ye esenka wo maami anasa wo papa wo toma ni die na se bema ne kunwu a wama obi aba be yi wa free e ho no mo emretie wa habusuya enti maami owo ba no mesre me bom paye pa ma no se nyankopon anka sanfa ne nsanka na koma ema me brebe enyai se omudi wa ho ofachi ni memmen sikai lewe nwom no wasi sika ne di obedi o na kira sem ede because on we o yenya memo before say be manya obasa no na ye ade a waya ahye na koma ankasa sa bible kan wasi ba bia waja pade wo ne ho no wakoma wo na say mame ka so mi cho edu ba bi wo hu na say wo oba ne ho ofe na say wonya adwuma kwa wo man hwe o minim be ma bia na busua ba befa na kwa brochire ne girlfriend nti wanko what one man so wagimi onyimi odo na ye ne sa na mka cho se susudo we oba we be ma susudo susu for wo do afa sebe nyansa to because odo mro so no sebe o adigimi na eba mesre mi nuamu ma yemfa yensanya adwuma na se meken oba sebe oye adwuma pa no ebe ye din se bema ebe brofo ne so sa ebi wo ho bete no so me respect me yire woni ma dikudi ndra respect no a e ma me pena sempa ne se oye adwuma me ho kyerem ya oboa me enti me bu no na sire me nuamu ma boys na aba no obi ti sika tofun amawo obi ye bibi amawo be ma bi wono mo a obetimi abredi ni sika nyina kwa akomo oba na wo hu oba wo kwan bi so na sa kwan bone a wo hu no oba no so no oba bi wono mane no ho no ne so ya de bone ne se wo ka kra na na de abufu obrabra so wo boss wana ne buafu etumi hye bema se wan so na koma mu pe obeya ade a enye se me nua bai wa frim bema ye kye no krapa ye ma no 100 years ye ma no 10,000 years wo ankasa we said ye e mane e mema no si ye this time no ehu yen susu oh ena na the legend o man hene eye we no beto so no picture no beto so no na me ra ho pa ena me tena me ka mu din me tena ka no mu sa be 30 minutes na me ntumi start e ka no ni nyina ye sebe oba ompebre ene ma bi sebe o mo nre o mo to no ma o ma yimframa dina ho fa chi
na bema oto we ba ni ade no a wo no why wadwen sese masa woka wakoma no waka obi di ahwe o menua ma mesrɛ mu monwe mo nkwa ho na momfa mo nsanya adwuma na na gesa ba bebrebe mpa adwuma enso bibia wo hu a opɛ bebrebe mpa adwuma o bebrebe mpa adwuma enso bibia wo behu bia oyɛ dɛ opɛ ɛgye so wo hu sɛ ne yonko ba hye bi na yonko ba hye bia woni breye no wo susu so yonko ba na de adwuma na woyɛ ɛno ba hu sɛ Ghana ni ba no ho ɔfɛ ne mpenafo miensa na kyerɛ sɛ wɔkɔ asɔle ɛno kra no yɛ kristoni no Ghana ni ba wogina soɔ ne maayo no dodoɔ na nana won so oba ne mpena yɛ mienu na kyerɛ sɛ bi ɔkɔ Pentecost o adai dodoɔ na asɔre no etu ɔmofo ɔmo mfa wo ɛna asɔre so enyi adi Pentecost asɔre a ɛkan yɛ asɔre a ɔmo kanyam sempa wo ɔmo betu asen ɔmo na wo behu wo sɔfo na betu na asen no behu mesin na Ghana ni babo sɛ ne mpena yɛ mienu pɛ no yɛ kristoni menka ne saa enso enkyerɛkyerɛ a Pentecost di bɛ ma wo paa no tufo di nyame asema kyerɛkyerɛ no ɔmo mfa ɔmo yɛ di ɔmo yɛ momfa mu nsanya adwuma kakra esi a adwuma ni ɔman mu edu ba bi anya de ɔpɛ na wunya wo enne wo wie university no ɔpɛ office akɔtena fa wo nsa yɛ adwuma ne gyae sɛ wodi bɛmachi wo yɛ wo sɛ betuma ba sɛ wo mpɛ no na wodi nachi ɛna wo gye ne nneɛma wo feli bɛma ne pɛ sɛ wanya sɛbi bɛma nyansafoɔ bɛma a ɔto ana bɛma sɛbi na adwemu da hɔ no a sɛ yɛ na bɛkɔ akɔ wie o enti de ba de pa na asi sɛ me nua ba no madwoa wayɛ sɛ ɛyɛ no krɛ sɛ bɛma na yɛ wo saa ɛdeɛ ba de pa na wayɛ bɛma na wɔtwe tuo abɔ ɛna nyɛ saa so na sɛ yɛ deal bi a ɛnɛ nkola no hu ɛnɛ ma yo aba no youth na nkasa no ɔmo hu adeɛ a deal bi obi bɛyɛ no wanhwa wo mfa nsusu ne dan so na wɔyɛ yentu yɛ hofo na kwantia wo hoi kwantia yɛ musuo na Nyankopɔn Israelfo no wɔde wɔn kwan fa Kena Egypt ana wɔn di ɛnam bebrebe enso na ofri ɛhɔ no mo baabi wɔn kɔ no na ɛyɛ kwantia Misrim ko Kena we kɔ Kena hɔ no no na yɛ ɛkwan bi ɛtia o ti ase are ofri Misrim ko Kena na omono se ya menka Bible mu asem omono se menka Bible mu asem se hu se me gyansoro de mane nsuo to na makogina wo awone me ana won so ya na wo kasa awon se de bia wo de ko Bible side ya wo bre nti jai wo kra fast na kra wo kire se wo nya bi da nti sa no mane nyina so ka awon na manya enti so ofri Misrim ko Kena no ofri Misrim e ko Kena no eye kwa bia ye kwantia so tu free Misrim ko Kena no omro se mi free Misrim ko Togo na eze eya kwantia o nana eya kwantia nso Nyankopɔn de omo enante mfie mebrebe enne nipa ema mebrebe onya adwuma na enso so ade a wo pese wo pɛ na brabom within short time no enye easy masa kwantia yɛ musuo anyway Nyankopɔn fa ne kransie yi na ɔma ne baabi pa na mesrɛ Nyankopɔn are kyekere ne na hoɔden wɔ abusua no so na na medase okay